Berase masom ewo Asante Mamponghene eye amaniampon silver stool ahimfie sikadwete ahimfie Asante mani fahene ahimfie utufuo anam sini ni ahimfie ene nanope yewo ni nyina eye doti ye ede ama Daasebre Osei Bonsu ya otoso bienu Asante Mamponghene olkwera sa ye sikadwete tnaso efo utufuo diwa ona hwete ede manese enne bridge kese abo Asante Mamponghene Rites abo Asanteman, Rites abo Omaika Nina, Daasebre Osei Bonsu Otosmenu Aqua, Nana Entmi Ama, and they say, and Ama Adom free a chichini benchayem, Abba PM Ewa Asante Mamponghene, Nina Ayase, they bo, Daasebre na and na dame, or Pimsona Casamu, or 2-4 said to Abba Bio, Aquasi or Nakasa de Gite, a hidden. So PM Ewa Amaniampo, I in fear Hanuam. Senya unse ne esakraye abapa. Fiti na no fiada ye sha se dia manebo ebremo ebesi mimreda ene kwasade aso no naka ohwe emu hanum se yam naka eye canopies na age hanum nyina afaso ne esakra kese abam sakra ni nyina ekirem se enne nanamayemfo amamman ahemfo asanteman ko de makomako adwesia ensia amaherem uyi Daasebre Osei Bonsu a wotina nanam ewo akura ede efrimu a amamman ahemfo ye wo asanteman mu Emma Kumaku adwesie num ena ba Asante Mamponghene enem oni Asante man nyina wro 2472 ababio ena eba eno achi His Excellency John Dramani Mahama enso enim penfo ye abamu empenfo enso eba ebi da Ashanti Regional Minister enim penfo do kambia ewom Ghana chiche ne kabom komu enso eba ekane mampani His Excellency John Ajekunkufuo Nana Ajodan Kwakufado empenfo nyina beba ene Asante Mamponghene dwem no be hwe aye Daasebre Osei Bonsu yotosmienu ene echi ene di enkra ya etwatwom etire sakra abane nyina eyese so hwe aye fitai esua aha ene ye hwe ni musem opemso Asante man nyina wura otumfo setutu ababio ebetena nana mahemfo atwa no ho ahia sene Asante mamudro esim etienom yede amahene ne ma otumfo emu eyedrum amahene makomako adwesiesia 66 ana asum sikadwa kofi insantinem sama mahene nyina betwa otumfo eho ahia na eno atwohwe machia se yabo enkonya no akuakuakuakuakuakuo sebere kaka dini nya amahene atena ye ebia enso enonom ena aso hwe metintin so eseya eno so eho ana mampanin His Excellency John Dramani Mahama abamu empenfo former president ye wo mamus no eba omso be call akwakotena any other government officials as we call akwakotena e say nene enhye no esimi etiem na Asam foje awa me jam dia na one adwahene eso atona na timi take through ye pa se na edwumede na kasa esimi etene na so nene na hwede ento asomai Nana Osei hwede na eye funeral committee chairman oya Adontenhene Asante Mamponghene eba penny prekope na ye ntutu ye nyina no ono a na eda no ehwese bibia bekoyi ampaso nansani a ye hye adwumade na se no ye betimi aka asisu dua se enioma akose de wo se kona na ye makwa baba Adom TV so ye nua begiri so ho ye nyame Adom ho ye pa ebra be mo ana enye bemrai mejira so medjame na so nana enne ye hu se arrangement na sesa bibia sesa wo hadum se ede na esie nnenti a nkonwa se de esi ahyehye no mpata nyina ya tutu ne ho keka ho se de wahu no edi adanse se ewiem asesa se wo hwe setup ya ya ye wa ha eche se wote kokoso ba ye rotumfo otenase ya na hemfo ne na manhene ne abrempo atwa ne ho ahia enti wo hwe se de esi aye no no a ye wura rotumfo tisimpie so ye frɛ na esa ote so na ne mpanyimfo a te ne nkyɛn benkum ne ne fani na nim obia wo ba bi otena enti esa na chi no wo hwa ya chichiri nkura wo amahemfo no obia wo ba bi otena ebo yewura chidom enti no setup we nyina no eye yewura ote kokoso ne setup ne yaye no enti wo hwe ye ne ntenten so a ɛhɔ no ya presidential days a ya range eso ede twa Ghana mampanyi ene ne mpanyimfo a ebo ne chidom a omoba ene dwumade awia yi enti wuyi Ghana mampanyi esi nkyɛn a ye papa nom wo so abedi president mienu a wo ma ho megye mo ye papa Kofo ne Nana Ado Dankwa Akufo Ado wo nyina eba
nti wo nyina ne president be transfer hobby ni mpanyimfo ahodo aka chairman of council of state chief of staff and the government machinery no mpanyimfo wo nyina no wo nyina do wo nimonyam eba abe support ewura president na wabeja ne papa kwan kra nti yeka na chese ene usual amanfo abechi abetena se yekọ yeba ne de ene niam asesa ene de asesa pa if say yewura te ha na so mampanyi wo ha de a hu se security no emu yeduye nti wo mo accreditation kra ina perimeter no there's no way obetime wuram security for ma wuram na media for recognized media be system ne na for them mo kwanse mo be wuram cause am accreditation se bloggers na wo na wo ni accreditation security bia no obem mo kwanse wo mo wuram ha if say wote kokoso wo ha ne security hu hia kana mampanyi wo ha ne security hu hia mpanyifo ho suru ha ni nyina wo ha wo mo security so hu hia na me ka say so king of Swaziland president no was send delegation so a womo represent no womo so wa ha womo so be join omampanyi ewo presidential days no so anopanyi na mehu samanfo gu so a womo kohwe nana eni achi eni na dinkre twato breben na saa santen a ekọ ni nyina ebetwa ne bia se bia mpanimfo abenti afedie omamfo temamfo ahoho mo fansi wo yo emo efri dumie no na ya stop bibia ebi se yewura wote kokoso menim se achekura no ebia donko ene fa kobo domie no na yewura wapie ewo mampo ha sei nti wone ne last person a obekwa akohwe body na kwaye na mamre bia se wo yedi gya ne nuane kwaye Ghana mampanyi ba wono so obekwa akohwe mpanyifo ni nyina ba ye be direct on the protocol no omu nyina bekwa akohwe body no okwa protocol obekwa akohwe body ne first ansa na waba beche abusuafo nyina acha da na hema wono so wote yi paso a mpanyifo yetwa ne ho achia ba beche mpanyifo ni nyina ansa na mo ba betena se. That's the protocol on the ground now. Ya come here several times. It's like setup here menshia setup. Menshia setup no. So you ratna say mpanyifo abo ne ho dom no eno na hu no ano. Let's say otumfo ba wadane kurura prekope a odi ne hene eye ne hihye ne bibia wa hat say de o menshia no. Asante Mawura de ba bia okobia obo ne sesen wo ho. Asante Makura nse kosua. Ono ane dia. Enti wonya pia na nimonya mpe ba bi obepie no a. Ba bia wotimi trase. Ma be obetra so no menshia no ana wo no. Sanete. Menim se ahyase no na moto nsafre temamufo omamfo wo benche yenum ne ade nyina so omomra ene de mu invite ubia kana nanom ho. Oh, enu ahemfo bi free different regions by latahene yehu no wa ha na sesreku e wose e oye yadamfo yenua panya yebu no ayi enkramfo ahemfo no bebreba dodo wahene ene ayi your friend say akwamu hene sani delegation ahemfo bebreba ye omo nyina ba nura because na yewura eba na yewura da na Asante Mawura wo ba betre na tabu mu no ntino sa ahemfo no nyina ba nura be sresre kwam kọ a enne no wo mo ntimi mfa wo mo de no emeka ho ne if say yewura tenase a yedi kan hwe na manhenefo ne na brempo no first ansa na wohene bi afri ba bi ba ono so yadwene ne ho ansa tinu asa mpanyimfo ahemfo nyina abedi wo mo hene nura members of national house no mo nyina so wa ha wo president no a wo da paka mu nti se yewura wa ha wo bi ntimi na paka mu ne to mo nyina bedi wo mo hene nura o ma bedi ko enne de yewura da na paka mu na obeye na mamre atenase sa Asante hene Asante Mamponghene de ehye ne yem Yede nkomo ni besi na ebrebe ne ebeka se yebehwie bibia ene. Okay, se yewura wie na okoye na mamre ne wie a anwumre opagya no mu a ahemfo a ye ne Daasebre Osei Bonsu sumo Asante Mamponghene obi a woso afena mu so a kire daase bia bre a no efiri no wotwe ko ye nyina bekwa ko satellite tin na yakosua ya kire Daasebre wote ase ne yesu a kire no Asante yamamre no na se wohene fra ne ntematintimu a na ahemfo a wo mu so a kire no na wote ase no mu besa so a kire no abra ye de ne ko aseye so ye kose no kura ese mo se anwumre mo bia mpie oh obetimi apie so unsuro dia so upia bi betimi ase bibia nsi bade yehu eye Asante kasa ayeka se ye kose no tunsu bi di akire that is our belief nti susuma no nya de na ene mu bompu ni mpu ebeyire wan ebe de susuma se na meka no yentimi nya kwanya se yebetimi apie se susuma no nya de a
Oh, obi a wokwa so opie. Obi a wokwa so opie, obi enkoye obi a bibia, obi nkokun obi enkotwa obi ti dabi. Tete no na ye sa ne ma nne de. Ye wura breso anase sabre no sa de ma ne ni hobiem. Ba ye wo sa believe no ehun no we ye mu se. So man he na ne mu ye du se fruit a. Obata bia aka ne ba hye se he tete ne ne twetwetire. Nti obi an hye fie, ba nne de sa de ne ni ho. Eni ho kra. Na ne mu akoi se opem so tena so obedwam se ase a. Se ne ya na ka kire asanteman. Eti asanteman se asanteman wura atena se. Na ni abre. Enya ye nyina na obehu ni sei. Nti onya pie se oba na obesie ne de hye ne dia na nim se na ni asamato no. Reberase. Eti aye adwira hene Asante Mamponghene pani planning committee chairman yom na ehwa toto .ye ehu bibia nana enesi na so na dase sana penso agebre ene atwe ekwo eti yanka arefo se awia no mienu ye life esa de free amani ampon ahimfi hanom ye de bekoso bia besa abremu biem no asa hunu ne ye bekoso ewo .ye eyase bia opemso etena se His Excellency John Dramani Mahama, His Excellency John Ajekum Kofo nana Adom Kwakufado ena bamu mpenfo adoɔ etena se kimua ne bekoso bia wo Asante Mamponghene amani ampon ahimfi hanom no ye fa kame ahwefo ene etiefo eti nana ye nyam fama ɔmahene kwamna Asante na eja so ama no amanti wa ama de ne ye waye ɛhɔ Omai kwa blasa nyamenka ho nanam so nka wai otimenka anope macha mo djuma sunu kese amoye ewo Mamponghene oni unia as e kan say minia eye kwabna edamwase djuma sunu ko a mo ye ewo honom